Petro nguma edikan ti baako. Petro, Yesu Kristo somafo, de koma wona wahwete kɔ Ponto, Galatia, Cappadocia, Asia ne Bitinia no mu. Amanfrafo a wayi wɔn, sɛdeɛ agye Nyankopɔn enimu a onim dada no tie no, wɔ honhom ahotie mu, de kɔ asommerɛ ne Yesu Kristo mogya dwure mu. Adom ne asomdwie ennɔso nka mo. Nhyira yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ne agya ne mɔbrohu na ɛdɔɔso nti, ɔnam Yesu Kristo sɔre a ofiri awufo mu sɔreɛ no so, awo yɛn foforo kɔ anidaso a emu wɔ nkwa mu. Ɛne apagyade a ɛmporo na ɛho ni dɛm, na ɛmpamu a wɔde asie ɔsoro ama mo a wɔnam gyidie so wɛn mu Nyankopɔn tumi mu, de kɔ nkwagye a wasiesie sɛ wɔbɛyi no adie ɛbrɛ a ɛdi akyire no mu. Ɛno mu ɛna mo ho sane mo anansa yi sɛ saa, wɔho mo werɛ kakra sɔhwɛ ahodoɔ bebree mu, na wɔhunu mo gyidie tɔtrɔtɔ sɛ ne bo yɛ din pii ɛsne sika a wɔsɔhwɛ ogya mu, nanso ɛsɛyɛ ama ayɛyie ne anidie ne animonyam Yesu Kristo ahoyie mu. Ɔno na munhunu no, nanso modɔ no. Ɔno na munhunu no sesei deɛ, nanso mogye no die, na mo ho sane mo anigye a eni kabea a animonyam wɔ mu. Sɛ munya mogyidie wie a ɛne mokra enkwagye no. Saa nkwagye no na difo a wɔhyɛ adom a ɛbɛba mo so no ho enkom de to hɔ no, pɛɛyɛ na wɔpɛpɛɛ mu. Hwehwɛ brɛko ɛne brɛhodo a Kristo honhom a ɛwɔ mu a edi Kristo amane a obehunu ne animonyam a ebedi akyire no ho adanse no yi kyerɛɛ no. Wɔn na oyi kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ wɔn ho na wɔsomoyɛ, na ɛyɛ mo na wɔsom ka nsɛm a nansa yi wɔn a wɔde Honhom Kronkron a wɔsoma no efiri soro ka mo asɛmpa no aka akyerɛ mo, nsɛm a abɔfo mpo pɛ sɛ ɔhwehwɛ mu no. Enti momma mo adwena bɔsoɔ, mo ani na hɔ, na momma mo ani ɛna adom a wɔde brɛ mo Yesu Kristo ahoyie mu no so koraa. Monyɛ sɛ asommerɛ ma, na monyɛ mo ho sɛ deɛ kanea munnim biribiara no na mo akɔnnɔteɛ no, na mmom te sɛ deɛ ɔfrɛ mo no yɛ kronkron no, mo nso monyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu. Na watwerɛ sɛ monyɛ kronkron ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Na sɛ mofrɛ deɛ ɔnhwɛ nnipa anim na obu atɛn sɛ deɛ obiara adwumateɛ no sɛ agya a, momfa suro mmɔmɔ bra mo ahɔho bia tena brɛ mu. Sɛ munim sɛ wɔamfa nɔɔma a ɛporɔ, dwetɛ anaa sika anyɛ mo abrabɔ huna mo agyanom de maa mo no mu. Na mmom wɔde Kristo a ɔte sɛ adwama a onni dɛm ne nkekaeɛ no mogya a ne boɔ yɛ den no na ɛkyɛɛ mu. Ɔno na oyi no sieɛ ansa na ɔhyɛ wiase ase. Na oyi no akyerɛ bra edi akyire yi mo ama mo a monam ne so gye Nyankopɔn a onya ne no firi awufuo mu na ɔhyɛ no onyam no die no. Na mo gyidie ne anidasoɔ atena Nyankopɔn mu. Monte mokra ho nokore tie mu, nkɔ onuadɔ a nkontompo ni mu, na momfiri akoma mu no dɔ mo ho denden, sɛ wɔn a wɔamfiri aba a ɛporo mu, na mmom wɔafiri deɛ ɛmporo mu, ɛne sɛ wɔnam Nyankopɔn asɛm a ɛte aseɛ na ɛbɛtena hɔ no so awo wɔn foforo. Ɛfiri sɛ honam nyinaa te sɛ wura, na nipa animonyam nyinaa te sɛ wura nhwiren. Wura hye na ne nhwiren mpo, na Awurade asɛm deɛ te hɔ daa, na yɛn ni asɛmpa a waka akyerɛ mo no. Petro nguma edikan ti mienu. Enti munyiyi bɔnepa nyinaa ne nnaadaa nyinaa ne nyaatwomyɛ ne nitan ne nsekuro nyinaa ntungu, na mompɛ asɛm no nufusuo kronkron sɛ nkɔkɔɔ a wawo wɔn sesei, na mo anyini wɔ mu akɔ nkwagye mu. Bra mo aka ahwɛ sɛ Awurade yam yɛ. Ɔno na moba ne nkyɛn sɛ ɔbo a nkwa wɔ mu a nipa apa no, na Onyankopɔn deɛ wafa no na ne bo yɛ den a, mo nso momma wɔmfa mo sɛ abo a nkwa wɔ mu nto aban. Na mo ayɛ honhom mu dan asɔfokuo kronkron, sɛ mobɛbɔ honhom mu afɔde a ɛnam Yesu Kristo so Nyankopɔn ani. Ɛfiri sɛ ɛwatwerɛ no mu sɛ, hwɛ, mede tweasoɔ tibo a wayie no na ne boɔ yɛ den mato Sion, na deɛ ɔgye die no ani nwu. Enti mo a mogye no die no, aboɔden no yɛ mo deɛ.
na wɔn a wɔnyi nnie no deɛ ɔbo a abantofoɔ apa no na ayɛ twiaso tiboɔ ne suntiboɔ ne suntuduatoɔ botan ama wɔn. Wɔn na wɔsunti efisɛ wɔntie asɛm no, ɛno nti na wɔyii wɔn maayɛ. Na mo deɛ moyɛ abusua a wɔyi wɔn ahene asɔfokuo ɔman kronkron ɔman a wafa wɔn ayɛ ne deɛ sɛ monka deɛ ɔfrɛ mo firi esum mu baa ne han a nwanwa mu no maninyɔ nkyerɛ mo a kane no na monyɛ ɔman na afei mo ayɛ Nyankopɔn ɔman mo a munya mmɔborɔhunu na afei deɛ mo nya mmɔborɔhunu. Adɔfo mitumofo sɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ sɛ munyi mo ho mfiri honam akɔnnɔ a ɛne ɔkra kɔn no ho na mommɔ bra pa amanaman mu na deɛ odi mo ho nsekuro ɛwɔ mu sɛ nebɔnyɛfoɔ no wɔhwɛ mo ne yɛ pa no a wɔahyɛ Nyankopɔn animonyam nsra da no. Mommrɛ mo ho ase ma nipa nsiesie nyinaa Awurade nti ɔhene a ɔyɛ pumpuni o amradofoɔ a ɔsoma wɔ nebɔnyɛfoɔ asotwe ne papayɔfoɔ ayɛyie ho o. Na yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ mode papayɔ esi nipa a woni adwene no nkwasi asɛm ano sɛ nipa a wɔde wɔn ho na ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔde ahofadie no ayɛ bɔne pɛ so nkatasoɔ na mmom sɛ Nyankopɔn ko a monni nipa nyinaa ni monnɔ anuanom monsuro Nyankopɔn monni ɔhene ni. Efie nipa momfa suro nyinaa mmrɛ mo ho ase ma mo wuranom ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ na wɔdwo nko na wɔn a wɔkyea nso bi na yɛyɛ adom sɛ Nyankopɔn ho ahonim nti obi di awerɛhoɔ hu namane a ɛntene na ogyina mu na ɛyɛ no onyam bɛn sɛ mofom na wɔbobɔ mo akuturuku na motɔ mo bo ase gye na mmom sɛ moyɛ papa na muhu namane na motɔ mo bo ase a yei na ɛyɛ adom Nyankopɔn anim. Na yei na ɔbɔ odin frɛ mo ɛfiri sɛ Kristo nso hu namane maa mo gye mo nhwɛsoɔ sɛ muni nana mo n'akyi. Ɔno na wanyɛ bɔne nanso wanhunu na adaa n'anum ɔno na ɔyɛ ano na wanya bi ohunu amane na wanhunahuna na ɔde hyɛ deɛ obu atɛntene no nsa ɔno ara na ɔso a yɛn bɔne wɔ ne honam mu kɔɔdua no so sɛ yewu amane bɔne a yɛntena se matenene ɔno na ɔde ne ma ntampɛ asamoyadeɛ na nka mote sɛ nwan a wayera na afei mo asane aba mo kra hwɛfoɔ ne wɛmfoɔ nkyɛn. Petro nwoma a edi kan ti miɛnsa. Sara na mo ɔyerenom mommrɛ mo ho ase ma mo ara mo kununom na sɛ ebinom antie asɛm no nso a wafa ɔyerenom abrabɔ a ɔkasa nnim so anya wɔn sɛ ɔbɛhwɛ mo abrabɔ a ɛho tie wɔ osuro mu momma mo ahyehyɛdeɛ nyɛ honam ani deɛ mmɛsa wɔ ne sikahyɛ anantadehyɛ mu na momma no nyɛ akomam nipa a wahinta no honhom a adwo na ɛyɛ kom ade a ɛmporo mu ɛno na ne bo yɛ din Nyankopɔn anim na saa na tete no mmaa kronkron a wɔde wɔn ho tu Nyankopɔn soɔ no hyehyɛ wɔn ho na wɔbrɛ wɔn ho ase ma wɔn ara wɔn kununom sɛdeɛ Sara tie Abraham frɛ no owura no ɔno na sɛ moyɛ papa na musuro ahodie biara a moyɛ ne mma okununom mo ne wɔn tena nimdie mu Sara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni sɛ wɔn so ene mo yɛ nkwa adom no adedifoɔ bi na mo mpa bɔkwa na nsi na wieye ne sɛ mo nyinaa nya adwenkorɔ mo hunu me ma mo ho mo no dɔ mo ho sɛ anuanom mo yam nhyehye mo me ma mo ho mo nwene ahobrɛase adwene mo mfa bɔne ntua bɔne ka nso mo mfa ɔyɛ ntua ɔyɛ ka na mo nhyira ɛfiri sɛ yie mu na ɔfrɛ mo sɛ mommagye nhyira na deɛ ɔpɛ sɛ ɔdɔ nkwa na ohunu napa no ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka na ada asɛm ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no nhwehwɛ asomdwie na onni akyiri
Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so, na n'aso abue ama wɔn adesrɛ, na Awurade ani sa wɔn a ɔyɛ bɔne. Na sɛ mudi papa akyira, hwan ne deɛ ɔbɛha mo? Na sɛ tenene nti muhunu amane nso a, nhyira ne mo.